Louder. My auntie wasn't in the house and my auntie. Ɛna wankasa wo maame wɛ? Maame wewu. Wo maame awu? Patro. Yi ɛbɛn mu akyɛ. Patro. Eti wo wante no kɔɔ ne Sompa FM, Sompa FM. Na wo ne wo maame na mo te he? Yɛte Kasoa. Ɛhɔ na na wo maame. Abusuafoɔ mo yɛ auntie na ba. Ɔba paa ɛte sɛ. Patro Nyame adom. Yo. Paa ɛte sɛ. Patro Nyame adom. Yo. Awia yi. Anyi police report ama mo afei na wayi ama mo. Yo. Sɛ nea ɔntumi nfa police report nso mmerɛ yɛn a yɛyɛ bɛka to anim because yɛnim ade koro a wode ba. Ɛhɛn. Ante. Ɛyɛ me sɛ wo wo ba yi deɛ di kan Ellen ɔyɛ wo deɛn? Mpakyɛ ɛyɛ me sister ba, me cousin ba. Na kyɛ kɔɔ sɛ nnora anadwo. Ne sɛ me ma ba ha. Ellen baa yɛ yi. Because firi that day. After. That day. Ellen baa yɛ yaa ɛkeka kɔ wa manto. Ɛna afei na wo ba bɛ hwehwɛ Ellen. 3 weeks. 3 weeks ma na wa madam tie. Mepakyɛ. Eti na mi bu saa o sɛ tie. Nti saa three Akwadaa no weeks. ɔyɛ wo nua paa na ne ba na wo sɛ daabi ɔyɛ wo cousin ba. Ti na mi si okay. Na nka akwadaa yera wakɔyɛ police report wahu sɛ yɛayɛ program wɔ TV so 3 weeks ɛnu a wɔde police ba so so akɔ wa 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 kidnap no de waforo kaa firi kaa so a sɛ wo ba abɛsan wo ti. Sister, sister, tie. Nti anoma no na me frɛ no so Sumpa TV telling me to hold on, they will get back to me. Ɛno deɛ ɛnyɛ hwee, ɔmo afrɛ me Wan sɛ wan na frɛ tie wanyɛ ade Sumpa nokora deɛ nka nkyerɛ wo yɛse ka nokorɛ kyerɛ tu damfo sɛ damfo Sumpa ade. 2nd of April, April ɛna me frɛ yɛ 22nd of 27th of March. Wei yɛ first number no. Mpatwɔ mpɛ sɛ me nkyerɛ. Fama no ne yɛmfrɛ te na zero koro a wosɛ five wofrɛ no so mpa no zero no a ɔno nso wɔbɛyɛ interview no yɛmfrɛ baabi a ɔyɛ adwuma yɛnhwɛ. Sompa 9 FM. 4 6 Ɛdeɛ nko. 9 4 3 8 5 Sompa 5 FM. Ɛyɛ one of the numbers. Mepatwɛ number baako ne ne menim sɛ ɔmo wɔ Sumpa. Te na na wosɛ wɔ wɔbɛyɛ interview no saa number no wɔ ɛba fɛfɛ blɛki yɛpɛ saa number no yɛahwɛ deɛ wɔ mu. Kevin bɛtena no mframa mfa no na mehye bɛtwɛn no. Sɔfo Maame, meda ase. Mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo Maame, ɔho ewiase no ɔho yɛ anatam biara no yɛtumi ka sɛ adeɛ wo bi na awie bi. Nanka. Because sɛ wohwɛ ɛn adeɛ a yɛakɔ so ɛnɛ anɔpɛ yi a na kyerɛ sɛ woman bi wɔ Kasoa yɛyɛ story bi about Sompa akwadaa bi a yɛfrɛ FM. no Helen. Ɔse wo frɛ no sɛ woyɛ adwuma wɔ Sompa nti wobɛba abɛyɛ ne interview nokorɛ bi wɔ mu? Time a mede bɛkɔ akɔyɛ interview. Enti na kyerɛ sɛ ɛnyɛ wo na awo koraa na wokɔ frɛ no? Dabi, menni ne number koraa. She picked my number from my page. Na afei Maybe sister ɔbɛka na sɛ wo so meyɛ adwuma wɔ wɔyɛ adwuma wɔ Sompa no deɛ nti na Ɔyɛ adwuma wɔ Sumpa but case ni case me Na ɔbɛyɛ de ɔde akwadaa no hwee Oh, come on, come on. times. The last very one ɛna meka kyerɛ no sɛ Helen, baabi a wodi akwadaa no to ɛmfa nkwadaa no nto hɔ biom. Nti ɛno na ayɛ Ɛna ɔde video. akwadaa no to hɔ nom. Wɔde ne to hɔ a na ɔde ne hye hɔ. Ɔno ne taadeɛ no na mo si akwadaa no nni ataadeɛ. Wɔde no ahye hɔ a na ɔde no ato hɔ. Ataadeɛ no. Yi ataade no ma me hwɛ. Yi ataade no bra. Adeɛ bi wɔ hɔ a yɛnka no korɛ. Ma lady yɛma polisifoɔ mɛkye na ɔkɔ keka ne nsɛm a ɔkeka no. Ɛnyɛ ɛduru baabi a yɛnka no sɛ korɛ yɛde kyerɛ nipa. akwadaa Nokorɛ no ne deɛ he ba wo ba yɛ yi ne yɛnim sɛ wo ba ba bɛ Katakyie yɛbɛ odin ane ame yɛ mu so kakra. Pia. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira no. Wɔn de dwumadie bi Sompa hyehyɛ FM. so. Nokorɛ. Soloku Festival na wei no yɛ fashion ɛna kyɛ sɛ musical concert ne ade etu ayɛ te sɛ yɛ test waters no. Ahwɛ. Ahyɛ na wɔne ne mpɛsoasofoɔ no aka yɛn ho abom Sa, sa. na wɔn ahunu kwan a wɔn de bɛfa so nti yɛbɔ n'aba so. Pia pia. Me deɛ mebɔ n'aba so sɛ wayɛ adeɛ Nokwasɛm. sɛ wɔnyaa saa adwene no koraa sɛ na abɛtoɔ mpɛsoa so wɔbɛka wɔn abom Saa. ayɛ biribi a ɛte saa no ɛfɛ. Nokorɛ. Na ɛnora na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛsɛ me brɛ a ɔma ahen mu nyinaa me papa. Ae. Aha. Ae, na ɔhyɛ Eti lawyer ɛfɛ. Ma lady Na wone biribi sɛ yɛkɔɔ hɔ nom so ɔmu sɛ sa. Menwie menkyerɛ no duru. Me bra mpakyɛw yɛntie o. Mpakyɛw mayɛ bɔne bi. Wo wobɛkasa na wakata w'ano. Maame mempɛ sɛ m'abusuafoɔ no bɛte nte saa a ɛbɛha me because mayɛ sɛ yɛsusua yi me papa no ɔne me maame ko paa na ɔbo no paa ɛna na yɛn nkoraa no nso na ɔnhwɛ yɛn nti na ɔwɔ car me nso so m'ani fii yɛn fitaa adwuma na ɔde me kɔyɛɛ Nti ɛnɛ me papa de gu dɛm 5 years nie. Ɔnam kwan so so adwane afiri w'anim. Awurade bɛhyira w'adwuma. Ayɛ otititiw, nipadua no tutu, pressure ne diabetes. Ɛyɛ Roman Ɔse fada. yɛabɔ yadeɛ kyenkyenkye bi ato so na ɛsi ani ano aduru a. Ɛyɛ Roman fada. Wonkɔ hyia Roman fada ntia. Anim na woka nea. 0552 668 517. Nhyira nie, nhyira nie. Kingdom. Yɛn nyinaa mfi yɛn ani nkyerɛ hɔ. Kingdom garlic capsules ne ne bitter. Ɛyɛ kama. 0597. Nhyira nie, nhyira nie. Wayɛ tire mfa deɛ besie bia wo ho nkyerɛ wo. Ɔbɛto pono w'atamfo anim na woka nea nso bɛkyerɛ wo sum mu. Ee, nhyira nie, nhyira nie, ɛnome Why nie. na gya mo sɛ yi? Ee, nhyira nie, nhyira nie, ɛnome nie. Training. Yo, ɛne agyae wae na ɛmmoa wo. Ɛmɔ ne dua. Nie, nhyira Procode papapa. Yadeɛ duro. Bayɛ. Dɔm gaga. Awɔ yi Ne so nya- bɛtotɔ. Bɛte akɔ koraa. Sasa borɔ Ee, nhyira nie, Wayɛ apɔse. nie, ɛno Gyabidie no Ase. ne bɛdwa te sɛ sukyerɛma. Chocho Herbal Industry. Yɛn nyinaa mfi yɛn ani nkyerɛ hɔ. Chocho hand and foot cream. Ɛbɛma wo nsɛm ayɛ mmɔtoo. Chocho hair product. Ɔmo abɔdeɛ. Chocho nneɛma nyɛ nna. Nnipa nsa no adwuma, abosom ahuhu akyi. 05045. Ni otuatefoɔ. Ɛno nti wanti Onyame asɛm na woyɛ asoɔden tia ma w'atamfo a ɔsɔre. Kevin, me anya birthday mfiri hɔ na afei yɛmmra abɛdwa. Reverend Augustine Ajapon Bai, District Minister, Techiman. Ane papa Bai no. Ɛnɛ wodi na woda. Mesi ada a yɛbɛyi papa Bai afiri Techiman ɛbɛyɛ me ya. Papa yi, na abra mpaseɛ sɛ sɔfo bi de ahobraseɛ ɛyɛ Nyame adwuma Saa. ka asɔre no bɔ no ɛni 30 minutes, ɛni 1 hour. Na mo awie. Adwadafoɔ Nyɛ asɛm ketewa. because wakyerɛkyerɛ yɛn Afɔrebɔ no. ama yɛate Saa aseɛ. saa. Ɛnɛ papa wodi wa woda mebɔ mpa yi apayɛ ma Nyame nhyira no sɛ Awurade papaapa. ma ngosra no nyɛ bebree, wɔdom no ɔso ɛpono akɛseɛ ne nketewa, Onyame miepie na ɔmfa wo nyi wo mfiri adom mu Nkɔ nkɔ adom mu. adom. Nancy Owura David Bannerman, Owura David Bannerman ɛredi na woda. Ae, Bannerman.